twi Adesua Berɛ no omo famre bani fom didi se bibia aye boko de nyame adom bia boko nyame adom boko ekuru sa nti Berɛ no ni yeti mu yo yɛda wase yɛbɛsa ma yɛna tiefo ne yɛahwɛfo wɔ Facebook nyinaa nso akɔ babio asan aba ne twi Adesua Berɛ so na wɔtwe a yɛsi mu yɛne wɔsoso nneɛma pii ho ɛwɔ twi Adesua Berɛ no mu adwoada no bra yɛhyiaeɛ no yɛhwɛ kabea ahodoɔ a ɛwɔ twi mu no nti saa kabea ahodoɔ a yɛne ka ho asɛm no nyinaa yɛgye di sɛ wɔkae emu nsɛm no kakra yɛhwɛ seesei anaasɛ daa kabea yɛhwɛ nsiyɛ kabea yɛhwɛ twam kabea ɛna afei yɛhwɛ ayawie anaasɛ ayasie kabea dwada yɛtwa mu yɛ ne yɛhwɛ ayawie no yɛka wɔ sɛ twi deɛ ɛyɛ kasa ɛyɛ amammerɛ ɛkyerɛ yɛn nkyi ɛno ne yɛn animonyam ɛno na ɛma yɛda nso free kasakuo anaa nipakuo foforɔ biara ho sɛ yɛhwɛ ɛna nkuro ahodoɔ a atwa yɛn ho ahyia wɔ aman ahodoɔ so nyinaa wɔ kasa pɔtee a wɔde di dwuma nti sɛ wotu kwan free Ghana na wokɔ kuro foforɔ so a obitumi bisa sɛ woyɛ Ghana ni ɛne ɛka twi na mentie twi ne deɛ sɛ deɛ Kabea sɛ ɛno ne kasa a wɔka no kɛse paa ɛwɔ Ghana ha ba biaa mamenka bibi nka ho twi no sɛ okɔ Nigeria kora ɔmo frɛ no Ghana oh okay you dey speak Ghana but you don't catch Ghana nti ɛno so di adanseɛ sɛ ɛyɛ no kwasɛm sɛ twi deɛ yɛntumi nyi na kwa ɛmfiri yɛn amammerɛ ɛne yɛn niyɛ mu na ɛnɛ Adesua no yɛde ɛbɛfa kabea no mu bio na kabea a yɛbɛka ho asɛm no ɛyɛ daakye kabea yɛka daakye kabea ɛno so ɛyɛ dɛn na dɛn ne bɛma yɛho sɛ adeɛ asɛm yɛ daakye kabea anaasɛ ɛwɔ kabea foforɔ bi mu ansa na yɛbɛfiri aseɛ no wɔasusu daakye kabea ho no ma yɛnka wɔ sɛ dwumadie yi wɔn a wasɔ asene yɛ Bolingo consort ɛsɛ sɛ wayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛntwerɛ sini no mu nsɛm gu sini no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahwɛfoɔ ne atiefoɔ bɛtumi ahwɛ sini no na wakenkan emu nsɛm prɛkorɔ no mu a yɛbɛyɛ no wɔ kasa a wopɛ biara mu ama wo afei nso wowɔ sini bi woyɛ ne kasa bi mu na wopɛ sɛ yɛmfa kasa foforɔ ɛmfa sini no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmanfoɔ binom so bɛtumi ahwɛ no wati wɔ wɔn kasa mu nso a ɛno so yɛbɛyɛ ama wo Bolingo consort yɛsan kyerɛ kasa ase kɔ kasa biara wopɛ mu sɛ obi kasa na opɛ sɛ yɛnkyerɛ ne kasa no ase bere korɔ no mu yɛbɛyɛ ama wo anaasɛ woanya nwoma anaa nkrataa binom a wopɛ sɛ wonkyerɛ emu nsɛm no ase nkɔ kasa biara a wopɛ mu no nso Bolingo consort bɛyɛ ama wo yɛne nipa a wɔnimdeɛ ɛkɔ akyiri na wɔnimde ɛne di dwuma afei yɛwɔ mfidie abɛɛfo mfidie nso a ɛtu mpɔn na ɛboa ma yɛn dwumadie no ɛkɔ so a sɛ wode wo dwumadie ba yɛn nkyɛn a yɛbɛtumi ayɛ no korɔgyee amfomso biara ɛma ho ama wo sɛ wopɛ sɛ wo ne Bolingo consort di nkitaho a internet no so no wobɛkɔ www.bolingoconsort.com anaasɛ wobɛtumi ne yɛdi nkitaho wɔ nɔma yi so 0502 960 485 0502 960 485 ɛnɛ yɛ so sɛ wopɛ nsɛm a ɛsisi wɔ aman ahodoɔ so ne deɛ atwa yɛn ho ahyia wɔ nwomasua amammerɛ ne afei anigyesɛm amayɔsɛm ne deɛ ɛkeka ho mu akenkan ama wakenkan no ayɛ wo dɛ na wahu sɛ wei deɛ ɛyɛ fie nkwan ɛfiri sɛ yɛde me kurom kasa na atwerɛ yɛtwerɛ asante ne fante ɛwɔ internet no so wɔ akannews.com nti sɛ wokɔ akannews.com a wobɛnya nneɛma atwa yɛn ho ahyia nyinaa kenkan a bere ne bere nyinaa yɛde foforɔ ɛbɛto ɛneɛ me Kwadwo Aboagye me ne me rapani kwa me sɛ ɛsan mama kɔ aba bio ɛba twi Adesua Berɛ so sɛdeɛ madi nkan ka no ɛnɛ yɛbɛhwɛ daakye kabea na sɛ yɛka daakye kabea a sɛdeɛ ebi a wote aseɛ no daakye kabea ɛkyerɛ sɛ adeɛ asɛm a yɛka ho asɛm no yɛabɔ yɛn tirim sɛ yɛbɛyɛ anaasɛ ne mmayɛ no ɛbɛsi bere bi a ɛdi yɛn anim enti sɛ obi kasa na sɛ nipa no ka nsɛm bi na ho sɛ nsɛm a wɔka no kyerɛ sɛ
ade a ɔka no ɔbɛyɛ no ebi asimadu sima aduasa dɔnhwere baako ndɔnhwere mmiɛnsa akyi anaa dabi akyi anaa abosome bi akyi a na ɛkyerɛ sɛ adeyɛ asɛm a ɔreka ho asɛm no ɛwɔ daakye kabea mu na daakye kabea no ɛho hwɛsoɔ ne bɛba bɛkɔ ɛna afei ɛbɛkasa a atwerɛ mu yɛ rebɛkasa ɛbɛtie atwerɛ mu yɛ rebɛtie ɛno no nyinaa wɔ daakye kabea mu na ɛma yɛnya daakye kabea mu nsonsonoeɛ mmienu yɛwɔ daakye kabea a ɛdi nkan ɛna yɛwɔ daakye kabea a ɛtɔ so mmienu dɛn na ɛbɛma yɛhu sɛ saa adeɛ asɛm yi wɔ daakye kabea a ɛdi kan no mu sɛ adeɛ asɛm bi wɔ daakye kabea a ɛdi kan no mu a yɛde nsianimu bɛ na ɛbata adeɛ asɛm no ho de yɛ no saa daakye kabea no nti yɛmfa adeɛ asɛm bi te sɛ ba kasa su sɛ mede bɛ esi adeɛ asɛm n'anim de bata ho a na ɛkyerɛ sɛ wɔ daakye kabea ɛdi nkan no mu nti bɛdane bɛba kasa bɛdane bɛkasa su bɛdane bɛsu sere bɛdane bɛsere kɔ bɛdane bɛkɔ nti bɛsu bɛkasa bɛsere ne nyinaa wɔ daakye kabea a ɛdi nkan no mu na deɛ nti a yɛka sɛ saa daakye kabea yɛ daakye kabea a ɛdi nkan no sɛ yɛnim berɛ pɔtee a adeɛ asɛm no ɛbɛkɔ so nti fa ne sɛ obi ayiw asotwe sɛ ɔmampanin bɛkasa ɛnɛ ɔmampanin bɛkasa ɛnɛ ane ɛwɔ daakye kabea a ɛdi kan no mu nanso bere bɛyɛ na kasa no bɛkɔ so yɛnim deɛ yɛnim ne sɛ ɛyɛ nɛ ɛho hwɛ so foforɔ nso ne yesu bɛba ɔn sɛ kristofoɔ bɛkasa yesu bɛba ane yesu bɛba nanso sɛ wobisa ne sɛ bere bɛyɛ na yesu bɛba a wobɛtumi akyerɛ wo ebi a ɔntumi nka bere pɔte anaa da pɔte a yesu bɛba ɛfiri sɛ yesu nankasa mpo aka sɛ wɔnim berɛ ɔbɛba nanso yɛgye di sɛ yesu bɛba nti adeɛ asɛm bɛba no wɔ daakye kabea ɛdi nkan no mu ɛfiri sɛ yɛnim berɛ pɔte a ne mmayɛɛ no ɛbɛba mu anaasɛ ɛbɛyɛ hɔ mɛkɔ nkran sɛ ɛdi abosome mmiɛnsa na menkɔɔ yi mpo a mentwa ntoro mɛkɔ nkran sɛ ɛdi afe na menkɔɔ yɛ a ane mese mɛkɔ nkran nti adeɛ asɛm mɛkɔ no kɔ a ɛwɔ saa adeɛ asɛm no mu no yɛ daakye kabea a ɛdi nkan no mu adeɛ asɛm ɛfiri sɛ yɛnim berɛ pɔtea ne mmayɛ no ɛbɛyɛ hɔ anaasɛ ɛbɛkɔ so nti mahu sɛ saa berɛ deɛ wahu adeɛ asɛm binom a ɛwɔ daakye kabea a ɛdi nkan no mu sɛ ebi yɛ bɛba bɛkasa bɛsɔre bɛtie bɛnom bɛtwerɛ bɛsua ne deɛ ɛkeka ho afei ma menyae ho kwan no ma mewura pani owura ɔsɛe na ɔno so mfa nhwɛsoɔ binom ɛnka nea mabobɔ so yi ho sɛdeɛ yɛnnua aka no saa bɛ no a yɛdedi adeɛ asɛm no anim no ɛkyerɛ daakye kabea sɛ bi a anwummerɛ yi anhwɛ a osuo bɛtɔ saa bɛtɔ no ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ saa bere yi a yɛwɔ mu yi na mmom ɛwɔ yɛ anim na ɛwɔ yɛ anim no wontumi nka ɛberɛ pɔtee a osuo no bɛtɔ deɛ nanso wohwɛ ewiem a sɛdeɛ ayɛ no anaa sɛdeɛ ewiem si yɛ hye no ahwɛ a osuo bɛtɔ ɔkyena nyame boa a mimi ndɛ bɛyi yɛbɛba ha abɛtoa dwumadie yi so saa bɛba no ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ yɛ anim ɛnɛ yɛ yawada efiada nti aka ɔkyena na ɛsan ba nti yɛbɛba ha sɛ yɛka sɛ asante hene tu kwan na yɛsɛ ɔbɛba da bɛn ebi a na wɔtwe memfa sɛ meme de di anim yi na adwoada ɔfiri Trinidad and Tobago bɛba saa na saa yɛfrɛ sɛ adeyɛ kabea no ɛyɛ adwuma yɛda wase paa ne wokyɛkyerɛ mu wɔwura a ɔsɛe ɛneɛ yɛmfa saa adesua yi fa yɛn asuafoɔ a wɔbɛtwerɛ wɔn BC no ho BC sɔhwɛ no mu no wɔtae bisa nsɛm de fa saa kabea yi ho paa ebi wɔ hɔ a wɔma ɔkasamu binom na waka sɛ hwehwɛ adeyɛ asɛm a ɛwɔ daakye kabea ɛdi nkan mu a ɛwɔ kasamu a ɛdidi soɔ yi mu
na wama saa adeɛ nsɛm a yɛbɛbɔ so yi nom binom ho hwɛsoɔ ne afoforo a ɛka ho anaasɛ wotumi ma adeɛ asɛm wɔ ɔkasamu no mu na wakasa sesa no fa kɔ daakye kabea a ɛdi nkan no mu nti yɛbɛhwɛ ɔkwan a sɛ wokɔhyia asɛmisa a ɛte saa a wobɛtumi afa so ayi ano nanso ansa na yɛbɛkɔ saa kwan no so no ma yɛnsan kae wɔ sɛ dwumadie wɔn a wasɔ ase no yɛ Bolingo consort na Bolingo consort yɛn dwumadie ne sɛ yɛkyerɛ kasa ase kɔ kasa biara wopɛ mu sɛ obi kasa na wopɛ sɛ yɛnkyerɛ aseɛ bere korɔ naa mu yɛbɛkyerɛ aseɛ ama wɔ kasa biara wopɛ mu anaasɛ wɔanya nwoma ne nkrataa ahodoɔ binom a wopɛ sɛ wɔnkyerɛ emu nsɛm no nyinaa ase nkɔ kasa foforɔ mu nso ɛno so yɛbɛyɛ ama wo sɛ nwoma no yɛ deɛ a ɛgu kɔmputa so anaasɛ ɛyɛ deɛ watwerɛ anaa watintim dada na wopɛ sɛ wɔnkyerɛ ase a yɛbɛyɛ no nyinaa ma wo a ne boɔ no ɛda fam Bolingo consort yɛne nipa a waben wɔ kasa ahodoɔ nyinaa mu ne di dwuma yɛne nipa a wɔnim deɛ kɔ akyiri afei yɛwɔ mfidie nso a ɛboa ma dwuma a yɛdi no ɛtu mpɔn paa nti sɛ wo ne yɛn di nkitaho a ɛbɛboa ma dwumadie bi a woyɛ no atumi akɔ so ama wo anaasɛ wayɛ sini bi na wopɛ sɛ yɛntwerɛ sini no mu nsɛm no ase ɛngu sini no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a atiefoɔ ɛbɛtumi ahwɛ na watie na wakenkan emu nsɛm no bere korɔ naa mu so a Bolingo consort ɛbɛyɛ ama wo anaa wɔ sini nketewa bi no ma wopɛ sɛ woka bom na woyɛ no tententen baako nea wɔfrɛ no documentaries no so a Bolingo consort bɛyɛ ama wɔ kasa biara a wopɛ mu wopɛ sɛ wo ne Bolingo consort di nkitaho a yɛn website wɔ internet no so yɛ www.bolingoconsort.com www.bolingoconsort.com wokɔ hɔ a wobɛnya yɛn ho nsɛm biara ne yɛn dwumadie nyinaa nso akenkan na afei nso wobɛtumi ne yɛadi nkitaho nso wɔ hɔ anaasɛ wopa a fa wo telephone na frɛ yɛn wɔ saa nɔma yi so 0502 960 485 0502 960 485 wo ne Bolingo consort ni nkitaho na yɛbɛboa wo wɔ kwan a ɛfata so paa akannews.com ɛyɛ website foforɔ a ɛdi nkan a aba wɔ yɛn man yi mu a ɛde asante ne fante kasa nko a ne di dwuma wɔ hɔ nti sɛ wopɛ nsɛm a ɛsisi wɔ ɔman yi mu ne ɔman foforɔ so nyinaa kenkan a kɔ akannews.com na ɛbɛboa ma wakenkan atumpɔn no anya nsɛm a atwa yɛn ho ahyia nso ate afei ma yɛmmra nea yɛde si yɛn ani so no ɛso yɛka sɛ BC no mmɔfra no taa hyia nsɛmisa bi sɛ wɔn sesa adeɛ asɛm binom nkɔ daakye kabea ɛdi nkan no mu fa ne sɛ yɛama ɔkasamu sɛ kofi kɔ nsuo no adeɛ asɛm no yɛ ɛkɔ a atwerɛ mu no yɛ rekɔ saa rekɔ no ɛwɔ ɛnsiyɛ kabea mu ɛfiri sɛ nsianimu re bata adeɛ asɛm kɔ no ho ɛsi animu ɛno ane no enti sɛ yɛka sɛ sesa rekɔ kɔ daakye kabea ɛdi nkan no mu a kofi kɔ nsuo no ɔkasamu no owura ɔsɛ sɛ wohwɛ a ɛbɛsesa abɛyɛ sɛn kofi bɛkɔ nsuo ɛno ane no enti saa adeɛ asɛm no mu no ɛmfa ho ne kabea kora a adeɛ asɛm no wɔ mu daabi deɛ ɛsɛ sɛ ɛhia wo yɛ adeɛ asɛm no ankasa asɛnnua no ɛyɛ kɔ nti wodeɛ yiri no firi hɔ na fa bɛ a ɛkyerɛ daakye kabea a ɛdi nkan nsi animu no fa di dwuma nti sɛ adeɛ asɛm no yɛ kɔ a yɛde bɛ na ɛbɛbata wo na abɛyɛ kofi bɛkɔ nsuo na afei wayɛ no fɛfɛɛfɛ ato hɔ ɛneɛ ɔrɛ sɛ ama anoa aduane ama bɛnoa aduane ama bɛnoa aduane ɛfiri sɛ adeɛ asɛm anoa wɔ awiasie anaa ayawie kabea mu na asɛnnua no yɛ noa ɛna nsianimu no yɛ a ɛba daakye kabea ɛdi nkan no mu a asɛnnua no da so ayɛ noa nanso nsianimu no bɛsesa abɛyɛ bɛ nti sɛ nka yɛbɛka sɛ ama anoa aduane no daakye kabea ɛdi nkan no ɛbɛsesa abɛyɛ ama bɛnoa aduane ɛne owura sɛ asuafoɔ no aboaboa wɔn ho nti megye di sɛ wɔbɛyɛ sɔhwɛ no animanimu yae asuafoɔ no bɛboaboa wɔn ho yɛda wase paa asuafoɔ no bɛboaboa wɔn ho nti ha nso aboaboa bɛyɛ bɛboaboa na wɔbɛyɛ nso asan bɛyɛ wɔbɛyɛ
aha yɛda wase ora wase enti sɛ wohwɛ saa adeɛ nsɛm no mu a ma yɛma wo adeɛ nsɛm ho hwɛsoɔ bi no ma wobɛtumi atesa ɛde akɔ daakye kabea mu nti sɛ mema adeɛ asɛm no a na ora wase wode kɔ daakye kabea mu ama yɛn aha baako ɛyɛ ahyira bɛhyira renoa bɛnoa nante bɛnante kɔɔ bɛkɔ suuyɛ bɛsu yɛɛyɛ bɛyɛ ha nti wo sɛ nhwɛsoɔ yi mu no ɛmfa ho sɛ adeɛ asɛm no wɔ daakye ɛwɔ twam kabea mu awiasie ɛnsiɛ anaa seesei kabea mu sɛdeɛ tie bia yɛde bɛ ɛna ɛbɛbata ho nti yɛho sɛ adeɛ asɛm a ɛwɔ daakye kabea ɛdi nkan no mu no ne nte aseɛ no ɛnyɛ den nti sɛ mokɔhyia wɔ sɔhwɛ mu a mobɛtumi ayɛ berɛ a yɛde dwumadie ɛba awieɛ no yɛpɛ sɛ yɛde ɛbɛ nkyerɛmu bi de wie sɛdeɛ yɛtaa yɛ no na ɛnɛ ɛba a yɛka ho asɛm no se wode ahahan bɔ kahyire soa bɛ mu a wapampam tukuro wode ahahan bɔ kahyire soa bɛ mu a wapampam tukuro deɛ saa ɛbɛyi kyerɛ ebi a bɛ mu aha sɛ obi no aba a abɛ no nyinaa yɛnya ntutu mfiri ho no yɛfrɛ no bɛ mu no na saa bɛ mu no ɛna ɛboa ma abɛnkwan a yɛyɛ wɔ fie no yɛtumi yɛ yɛsan nya ngo ne deɛ keka ho nti sɛ wokɔtwa firi wuram na wosoa ba fie a mfa so ɛwɔ so nanso mpanin sɛ wode ahan bɔ ka kyerɛ de soa saa bɛ mu no a wapampam ɛbɛtu kuro deɛ ɛkyerɛ ne sɛ ewiase mu no nipa yɛn nyinaa yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛn ho bɛyɛ han yɛyɛ adwumaden nanso ɔkwan pa a ɛsɛ sɛ yɛfa so yɛ nneɛma no sɛ yɛamfa saa kwan no so a yɛde yɛn ho bɛto ɛsane anaasɛ ɔhaw mu nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛkwati saa ɔhaw no nyinaa a sɛ sɛ yɛsua sɛ ɔkwan pa a yɛfa so yɛ nneɛma no yɛbɛyɛ ne saa na yɛamfa ahan a mmɔka hyire ansoa bɛ mu na yɛpampam antoto kuro yɛda wase twi adesua berɛ yɛakra onyankopɔn yɛ adom a memenda nondu ne fa hwɛ anim yɛne wobɛsan ahyia bio yɛbɛda mo ase paa Bolingo consult da ma no